tie for attention ahwefo mo bibia akwa babiom se je Onyankopon aba ho ba na watwe mo bosumi ma afi mu aba ahwefo nyina ho ba yan ti atinkambo ne bia ne ti mesese kwentwa me de kutu sese obe like attention TV na wasanso a subscribe my sania ebi beso afoforo so na mo so hunia ekoso ewo on my Ghana ne amono ne ekoso nyina won sese ade galamsey de etete Ghana fo pa ne bi nkrasifo ni bi ho a ye de galamsey no edi omunya se omunsuo ne omonema mfuo ne nema nyina galamsey no ese no aya no ye sori ye se aduane boa ye din se yare aba obabi no ne nyina nam eye galamsey no because asase na ye de bedo afo no mabode ana ntosi no asoma ye de bi abankra ye nya ne bebre 5 cedi no se asase ne nyina ya se ne nyina atu ne nyina we krobia ye frɛ ho eye fom so aye wo Ashanti region enwe maba wa ne mmebu ewo kromo atuomo na esi kromo ensu eda kromo se ya first anka nsuye ewie bia wakɔ fom aba no na wakoto nsuye mu adwodwo ho adwale kakra boys is wo mu hwa nsuye wa kromo ankasa for the galamsey no wo mu nye bi enti nsuye ni fi baabi na ebetwam na ese omu nsuye no enti e wo so omu tusa anase demonstration ehwehwe nkrofo kra tu galamsey no ese nsuye no ewo kro no eya fom so youth for the omu si kro mu ebo hwi wuram ebo search ehwehwe ye nkrofo a ye galamsey ewo krom ho na se woni yesi ye ka kiro ememu abo adwuma ye pepapa akɔkye sa nkrofo ese nsuo ewo fom so no ebo mu ede omu koye police station asem no aya ahwo sese ye chiom boys ne chiom no woman spell because asem we de eya se wuti krom a nsuo edemu se bi untimi ndware untimi sebi nom a untimi fa bi ye bibia de na wo se youth wo fom so sorry wo mo sorry so mo nya no ye akohu eye wo mo hye nwura mu edi sansem mone no ese wo nsuo na wo mo nsaka mo wo mo de sankrofo yi akoma posifo na ansa na wo de ombe ma posifo no e brode wo mo jibi pa me enkohwe ne ekoso e wo fom so PlayStation emrasisia enti ensuo no hwe ensu ka sente se ensuo na ni and you just a fum so for no area boys no omoni abre no hwehwe nsuo pa su ka sie hwe asantwoma wa modu wa mokwa ewura police station ho nyina no na wa masum ye bobbo masum saa na ho no ade omkoye ade no mu galamsey fo no twen da awere ana aso boys no ebu omo pa kanta ho kra mawura kanta ho kra no baby a police udi asemko police station kanta no a wo throw statement no ho nyina galam ye bu galamsey fo no ho pa ene na nsa ene nya ne ntia se yonsuo no asai amba ye bo ani ko he ye ba ntie fo de to mpenfo ye sa de be da ko assembly man o mu nyina tu na ko he se ye ko so se no kra se nya no kra ba omba be hu se ya do kra e tie na ye wo wana ye de be to mo ni se da bi yonsuo nya bi no yo kromu ana da ya ma me no ya papa no nsuo ya fe no sia de eno anya de bi e ti se wo se nsuo na ya sa bia ya ti min tina ma ne ya be wu e tina na fum de wono no yo ya ma ye no ya nsuo wo se ni ya sa de wo se etu ana mo ye tu ana mo fe nsuo na no nyina ya bre papa ya start ne na nsa enumle nya ya nam ya bo 90 sa ba ma ne ya ni timu me mamba what ya say ana ya film ya film ya na musia na ne ko wu se omu ye djuma de masinya nkasa o ma danya asase no efie ye galibi mu ye ne o mo de petre ne pe e janse ya si ye wi ase no so obi so oba so a unim de o de ye de o de ba ya ba ne afwa ya ba ye binu ma ye di ye nyina nse ye de omu nioma o mo dwane o mo ifo place e janse ye ye di se adanse de ajinya no Sanka Krobia sorry ejene mai say ya ankeye but I said the other regions no and I say nkru na aka no ya kan ya no atum na yes say mfuo no nyina tomatoes ni de e dan ye beto ba ko 5 because asase no a short to galamsey agia boso o man pani akufu adon so kan say anko ba anko de na besi from akwa di galamsey na nso em say amasa eda so ekoso me da asese wo twen kwentwa akra